Share so our DSTV channel 280, Go TV channel 119. Ubet me follow me so our Facebook akwasi _official and so bet me live and so when man pay me this ho ye bibia so ehye ene alapay send ye edru fie da bia ka kire no ye tisi e mountain som ye fe the 4 super Fridays ye twembel eno bedi enkomo or how ateti ya ewo ba bia otie kwanya panfo betimi afa so aso ano e de ama the last time na ye watamahabo ekodi komo e de fa etwawodo a eda dwumadi omo edi e watamahabo som ye kinka etwawodo makoma gbese aduenu 20 Martin should be agent for catchers and no count a man near my boy din and with Jim. A bumper for some or 2 and 1 animal. And I see if you're out from the they aquasi in the entire production to Nina Ayakadom. And will have more be a sequina and Majumedi Abaso Life. If you come and Kruma second, your plan station and a butu and there and a pay. Your mother did come more at the far and near my echoes will come and Kruma second. Yakasaka Samoa, a dear Bakom about him a year is Esani a 2 year June 2015. Ye ka Kwame Nkrumah Circle ade ba ko ba trim eye ejahye ye ta esi edwai emu. Ye ka Kwame Nkrumah Circle ade ba ko ba trim eye ahyente ade bo antum ya eta ba wano e wasa epetem to nkomo na no payin ye ba ababede sabro ka sai epenfo atrase mo epenfo afri National Disaster Management Organization NADMO. And I'm one penny for every Ghana National Fire Service for and so on must make I'm yet to be a D and Kumin. Yadi Ashanka for ya or more a war a dream one so ebedi and Kumbom GPRT4 Ebekasan Sansu and again for Mr. Didra a war second so Yanom so ebedi and Kumbo. No BM will send ye Jumedakasa at here our Kwame Kuma Circle. Quebetimia Faso Aso Hawa Ashanka 4 again for a war anno. Abra penfo at America catch on Jumadi air life from Kwame Nkrumah Circle. And Krakro Jemu Asa and I'm making. But on the brighter side of life, happy birthday, Mkom and Fama Maud Osaya, which are the UBH School of Medina. Such a fantastic teacher. Yeah, Obonomodi Pa, William Extra Yamisha, no Yoka say happy birthday, Mko and Fama. So quickly, Mame Konamne, and Penfua Esikunya and a pain. Yanaba bedi and komo entrase entry and komo fakwe betimi afaso how would that yenim se e wo Kwame Nkrumah Circle no Kwame na wo faso aso ano ye kwani aso ye ashankafo da dwadefo so second so ebedi and komo D.O. Desmond Aka aye deputy PR man Ghana National Fire Service Sanso and Open Richard Amoyate and so aye director of the Inspector Department ewo NADMO at National Headquarters seminar making but for a camisano we shall come in say America catches ye ko yan sonom ye a jellyphone a shankafua a dija I will Kwame Nkrumah Circle your plus station so a battery encobo you walk out here Yamiadum Yahuepa Yada Yamiasi was that it? Yamiadum Yala see a 2 and South of the Framoson Majebre Abba Encomodia Facasie Egina so it's answer a ye in Sugiri any ejahye and a ku adwadefo any ashankafo e wo Kwame Nkrumah Circle me say ye du komo ya omeba na other questions from one so no o me ababeto so dio mama sha se emfa emfro so fire situation e wo Kwame Nkrumah Circle e te say yo we dey kan no me fa sa kwanya na machia wahwefo ne watiefo nyina na ye de nchia sonko every odumja so ye Titi Uni Chief Fire Officer Ediama Washafo no Tifu nyina Oshe Kwame Nkrumah Circle ha MPP no aya yetanya ntie se ija ato faako a baabi a nipa no bi abobo wonsese kakra wotete a odi wonjuma ewa ha na Oshe Nkrumah Circle ha predominantly ashenkafo and I feel so one your friend will took out enough way. One wabobo and patani idea, one when we are near Waton Tonton, near Manka Cranka Krawaha. And now, what sa be a in Timpin is a jabby baba, a yes, ye, baby, wabobo and patani adi, and a jano etakaho. And I feel so one Waton near ma to sell call a genua.
wɔtontɔn nneɛma ahodoɔ a yɛyusu ɛwɔ yɛn fiefie no mu ne ade no ɛhɔ nso so na nti bɛyɛ mmerɛ kakra ni bɛyɛ bosome baako anaa mmienu ntam ni ɛna yɛte sɛ nkyɛn ha yi ɛkyerɛ ha egya atɔ hɔ ama sotos ɛne emu ade tɔndeɛ emu ahye a nyame nkyɛn ade obiara ntumi mpira na wohwɛ odumgya yɛn hyehyɛ a yɛde agu akwan mu a ɛne sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden biara sɛ agya hyehyɛ ɛne nneɛma a ɛdi nipa awu sɛ nkɔfoɔ agyapadeɛ no ɛbɛkɔ fam deɛ yɛyɛ ɛne deɛ yɛahyɛ mu kena ɛne sɛ yɛne sɛ adwadifoɔ yi ɛne ahyɛnkafoɔ yi ne drivers ne wɔn a wɔtontɔn nnuane ne ade wɔ ha nyinaa no ɛdi nkitaho brɛ ne bra no ɛkɔ wɔn aso ɛyɛ ɛne wɔn kasa yɛ nkyerɛkyerɛ ɛde ma wɔn wɔ kwan a wɔbɛfa so a wɔbɛhwɛ sɛ wɔn adetɔndeɛ ɛne wɔn hyɛn ahodoɔ egya ntumi nkɔka ɛne faako a wɔtete a wɔdidi wɔn dwuma no ɛyɛ slum communities na ɛwɔ ha no nkɔfa egya hyehyɛ bia nti megye di sɛ yɛabɔ yɛn ho mmɔden paa kakane no ka wobɛhwɛ no within every month bi anaasɛ every quarter bia no yɛante koraa na egya hyehyɛ kɛseɛ paa bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa ɛsi wɔ ha nso sesei no yɛbɛkɔ into details no ɛyie ne yɛahwɛ deɛ ɛnam so bi ma egya hyehyɛ no ɛkɔ so wɔ Kwame Nkrumah circle over the years ni investigations kakra yɛ a moayɛ no deɛ na ɛkyerɛ Mr. Yate mamisal ensu yiri wɔ Kwame Nkrumah circle oka obi abɛka sɛ ɔdɔ na challenge no ɛyɛ de ade sana mame di kan enchia o na enchia ahwɛfo nyinaa ɛne o production crew ɛtɔ so menum chia me director general ɛyɛ honorable Eric na Adom Mpensenpensemu ɛna Adom Mpensenpensemu ne adwumayɛfo nyinaa ɛwɔ adwumaden a yɛyɛ yɛde bɔ amanfo ho ban sɛna bɛyɛ atɔyɛ nkyɛm si kora na amanfo ho ban dɛ ɛbɛyɛ ha wɔ mu sɛ wɔka Kwame Nkrumah circle a na waka flats because Kwame Nkrumah circle ɛyɛ beebi a nsuo kɛseɛ ɛfa ha ɛyɛ ɔdɔ no nti yɛka ɛyɛ Greater Accra ɛwɔ 9 drainage basins that is nsuo akɛseɛ and 9 na ɛfa Greater Accra nti wohwɛ sɛ ɔdɔ ɛda circle na no yɛadasedie sɛ nsuo bebree ɛtumi fa circle na sɛ nsuo akɛseɛ yɛ wɔ Ghana ɛwɔ Greater Accra ɛno na ɛtwe nsuo ɛfi Greater Accra na kɛseɛ baako ɛnam circle ɛno no yɛ ɔdɔ nti nsuo bebree ɛfa circle nti ɛno nti na ɛma nsuo yere ɛwɔ circle no na afei nsuo a ɛnam sɛ ɔdɔ no fa nti no nsuo nketenkete bi wɔ anaa gata ketewa bi wɔ ha ɛno nso twitwi nsuo no efi corners na deɛ kogu ɔdɔ no mu na mpampi no bia na saa nsuo gutters nketenkete no emu asi nti ɛno no ntumi ntwi nsuo no ɛmfa nkɔ ɔdɔ no mu ɛno nso etumi ma nsuo no eyiri na bi so hɔ a ɔdɔ no nsuo a efiri etifi aba no ɛdɔɔso nti ɔdɔ no ebu fa so na no nso etumi ma saka nsuo no yiri wa wateti abeja penfo no mudi komo ene anopai no Nadmo and Ghana National Fire Service live on Badwam Adom TV 4 Super Fridays the bro if you are bia you give video free ye demo near the aba abontin and waba bedi komo send a beya Badwam ebebe bia obi ntine when I walk Kwame Nkrumah circle ya no mo na egbo atemu e wo ha me ma bedi enkomo ne yetwe how kase a wo mo eto once again meaning they akwasi insia hwewei ya ba isi Media show live on Adom TV and ye de nyina efri Kwame Nkrumah circle and ye de ebrewo celebrate akanda bia efia da bia kwa bonten e de TV no e be on bia you own Adom TV e ye wo dia ye de bre o se fa kan wasem nempen fontie etu an wasem no e ka say presiding member Edma Clote Kole municipality ababeka mensa honorable Francis Ebo mensa enso ewo Adom eti si yedi nkomo de yankai amanfo ne ahwefo yaw 2015 esu kase ne jabranta mu a efa nkran kodwani pampim efrim no ne mpesua so na sie eti aka flood ndia onu so timi nyino emfa efrim ona abogode nyame Adom mo afa ba so yinua ibi a hye ye oh nyame Adom o se ye
Yo, media, and you are not, but we are there. Okay. Before you better dive into my challenge Nankasa Ewo the municipality. Flooding situation will protect only, especially baby at June 10th. Breach a case of Ghana and now you can say at the same. Mitchell with you for the Washafua, Eshamian pay. No one said, see me. Yabaka say, Yamini Edi. God has been so merciful and good to us. If so, we share June 3rd, 2015, breach here boy, na Accra, Eshriel, Yami, and form currency a year. Menoka say you over 100 of them are one way the other, no. Yeah, manage one as a district. Victims, yeah. Okay. Now every June 3rd, Biano, yeah, Shafa. I will be beer na goil one. Okay. So what do we need to form an answer? I about to wall. I have 48 engineers. And now I buy the goil. I'm on quite say one bed to face you. They have 5.1. No, young Kaidum and yeah, in the Swadi Hunune and Chimba Ba. O Makae who said, Bibi say, AC, Bibia Besenko. She said the AC war stadium, May 9th. Do one now, sure one can. Say, ya young Kaidumbi was stadium no. Emma Nipa Kaka say Bribi say BC. Into a one so Epko Bibia, a bayan son or Amae. Intimate to Maka say Yamidi ye because that particular day no na make I was an assembly member. You see a top. A salam down a floody. Now when you say a salam down no, any odona no, below sea level. And Accra in particular, no, below sea level. Na ayana ye fano May 3rd, June 3rd. It is not so. So we share abako semua. The first time Accra flooded was 1948. The colonial era. The whole of Accra. Yes. Emma Odona, that area no. Nidini far. Okay. And the whole Adabrakano Nidini Lewe. So Credit Culture say Lewe. What is the meaning of Lewe? I am Siano and a sutri. And he says, Siano Towe Krapim, a Towo Dodua, Ne Sania, I had a fako. I quite remember after 48, 52, 53, a flooding 58. A flooded 1960. Anything Emma or Sergeant for Dr. Kwame Nkrumah. Oh yes, I got a na at the Asalam down. Okay. 1963. No, Sergeant for Dr. Kwame Nkrumah. A year. It's as a result of flooding. TF executive instrument. Bob rank of Assassin, a Trasa Sutreno, Era got a year at the Brakai. Okay. Eddie Rema the bar, maybe a commercial bank. We have 4 tunnels. Nanda therefore, ye see a macabako. Met me so in sema cochino. Bako, I will taxi rank and I will lead the whole. Maybe it is about 11.5 meters deep. Into Oko Salam down Christian Matadisa. Since you no turn a fladia, and yes, since you no fladdy, a sutrin baby a funnel, ye see dying, ya block neoma, company bibim boni ding, we see a brose mintim rim, one of the tunnels. Company. Which I know. No, but now, yes, see, any beer ba, a there for ba, so yes, say a bobre. Lewe, a Yensiano, Ukwa far no far. Ensuano and so trefa. I didn't know friends. It is a flood in Benda, and yet then a flood in the start here. Let us go to the books and let us go to the record. They check say when na flooding by. And they're bound saying that given the coffee flooding by. Yet in Krehaya, I quite remember. Media assemblyman was slammed down for so many years. Okay. What to where you take it. Now slammed down. A flooding, a wearable in Sodife. At all mountains. Ne Sania, no quine slammed down. And say from fast here, no room called Donna. Precisely, Mamma. Does it mean say Accra planning no? Yana. And yes, say ye I aswade nipa pebebiatna
He doesn't care regardless maybe okosi dino say so for hole say switching the hole say ho yen si dan say Roshan the hole at the moment when you no feeling dear na assemblies na ye wo ho assemblies no ubetumi aye kodu baby na kavo we are the city authorities jain na yema kwan say sidan wa ha en sidan wa ha aha ye dwem aha ye say. By the time I crona kasabe chrono, na nimpa da se need ne pe. Why the open? Let me give you one example. A place like Bojagbawe. Okay. En kroma nyansemu no, na ho no. Baby aye jato o say ye irrigation anameboa. Uko tuba ko krobite. Na eye baby aye sidan. Gata said that ho nyina na da ho say ye didua nsuo to ye ma na ye didua no ma. Said they be protecting wager no say wager dam ne ma ye bia na nemu na farmers in the ejuma answer na ye ma instrument say ye enjoy sa no e ma hemfo no na ya toma na sa why na ma ho kwan me ye ton ye they actually say sa wo hwe abakosem ni mbremu a ensase bebre a colonial masters no e fire na hihye kwan bia na wo omo the force na fire omo the tumi afa Embrane Makwain, Mania to be Yanisa. Not money not here. In Sioto shops here were harder. Then so be a buafa. Embraman Hokwine, so to be treats our shops in Yegu. Okay. Then so young baby. In Sionit Nivia, they are Frequire Befaso. They are compensated and I say baby, say yes, you. A young she share them right out. You don't wait for the issue to occur and kill before. Reactive in terms now. You have to take. Nadmo. Are you from Nadmo? Yeah. There was a time, I salam down. Christian Methodist. Obia got to war. I was African Forest Brew in Ichi. Okay. Retaining war. In Sioto, Abloko. Yekobui. We were taken to court. Then Oko van the point time. Sadenti. Nyame Adom. Ye jina mbrano so e de kire hon se mbrama kwan se akra ahwere a ye twa kwan makra ehunsa ho so it means say emrana ma ho kwan se assembly betumi atu anamo de abodi nipa ne japade ho bai anything say the powers confessed in the assemblies are so strong etipia say ekoba say assembly tina se ye nhwe ha ma obi kosi dan si bebe ni kwaso sia yes sir assembly be nipa ne kwa ba assembly don't put words into my mouth and take me by. Mimi wo hey, bra akrole kote by municipal assembly. Yeah. Na a sub metro. And that by assembly. And you may be a company. Assembly try say obe put in shape. That doesn't mean so try your wabeto so. Ye di jawa na ye di asoya. Assembly by you know. What's it? The assembly no enye the person occupy position no. The assembly is the officer yet was you are the amra attached. So whoever occupies no. Nimpa nema assembly. It is yes, as you said, a Nimpa ne manager assembly. It is an office and it's being managed by planners, works engineers, NADMO officers, environmental health, a team. Okay, the part of the swim kakam na Mr. NADMO. How one many assemblies no collaborating? I said, Bia, ye man ko for kwakosi dan. E ya de o si dan a o how bi e ma so, especially one kan program. Yeah, o kan Nadmo. Nadmo our assembly bia. Okay. Na wo ko assembly bia so a, ye obi bia your friend no disaster management committee. Okay. Chief executive. Oye Mama ikeno ko ano. Chief executive na chairman. Okay. Ana Nadmo officer no secretary. Okay. Now works engineers any penifo a wo tumi a de ye adwuma abua atoyenchem enso was a committee no. It is any assembly no nkita odie no awo baby bia. No problem now on say. This is an assembly man can presiding member can. You can be say development goes ahead of our planning. Answer assembly na ni baba na ho no. Na amount for ACC a die. How? Because who's assembly is no can. Yeah. Collect assembly. Okay. At the time you establish you know. You see baby awie.
establish Clotte assembly. No. But not a share assembly be as not a share assembly be as yes. Assembly no so it grows, it develops. When you remember, I was saying for not to assassin. I have not to assassin. I'm a fan started. So before you be or toss as if I for be on ever assembly, but you permit or the best. That is it. That become permit or the best. I was so BG permit as I was down. Yes. You should be brave. There, I want permit. I say ignorance. And I say, because assembly is ineffective. I don't know, make it no. Maybe I hold a forest. No, him be at all. Yeah. It got into the notice of the assembly. The assembly by aware at the time of development that started. Who does it? So sometimes the development goes ahead. And number 2 may say, answer now, Bessie Dine. What to assess a free iron for China? Or so come here register as a lands commission. Our super so Sudania, Oko assembly called the building permit. Land use. A month for AC dino. Who person catch say, Bebre building permit and uncle permit. Now, was because now Umbrana no Umbrana say the 1630 airline, the former airline. I say, so who apply? That's after 90 days. We permit in your radio. Start to see. I don't know. After 90 days. We apply. So it means after 90 days, let's assembly no and communicating with you. Yeah. Say you approve and you approve. Yeah. Start to see. So it means that assembly no and Madam Kwan said within 90 days or so making sure the Nipa na or permit in Saka. But then the question is, there's a process. Are they resourced to be able to accomplish that task? Within the time to I'm consider when you say assemblies no a ill resource. Brano has been made. But then the reality sometimes is different. I wouldn't blame sit here and blame the assembly. Okay. Because as a government agency, we also have our challenges. Okay. I don't know what challenges they have. That is remember how BM now for your Ghana National Fire Service. They say Obasa Kadia, my baby, a month for season. Over 100 there. Baby, Swakata. But Mammy come out for some Mr. Wada, Open say Utopsy. Near the war ever form. A bear papa the amount. If she are yes, she ain't since your quem. Ye brave bedroom assembly makers be drew there, a Adom City Estate. For the better mu fear the Amawa Estate in a one or how be anything. It is say 2 bedroom semi-detached. Say 3 bedroom and I will pay. For Adom City Estate, say CA, no one to be as low as 300,000 Ghana cedis. But we are dying now. What we at him. Bibiania Fresh 0308 250 068 0308 250 068 Adom City Real Estate or Madaruma. Now, so I see many Mpensenpensemu every live on Badwam on Adom TV. Shall we? You better see any of the 4 amateurs. Barbara 4 Super Fridays and then you had a free Kwame Nkrumah Circle near Plan Station and a deal combo. And crangy and mutu to an edge and a baby at your way. 2 or Kumase, or Takrade, or Tamale, maybe I won't tell you. And crangy or Biobia wouldn't you be one crying. Baby Biobia, it was a pequebet in your protect Uniano, any Japadi or bank crack a crowd with me about Bessenebeya. It's really engineer and far and happy birthday, come Bismarck Adom, or you see your office here, war address. Way every Anita Osu entry, or Siami Enchra non Yokase, Copinse Obaye Kesepam. Dio Desmond, before I call a break or so than a member. Mofire hydrant, I was circle at the say, a safe, Yakatas in Yaso, most shall move home. Yo, you ever said that's bio. Uba circle ha, war yang, Ija war here. You bet me account about 10 fire hydrants. Okay. A muteno. 3 pen a year juma. As a nay, say basse, ye hear soon night a dumja, I was second bottom ha. Some ye insane pet and ye bit me and yen soon. 7 night. 7 no and comfort the what the ton dear essiso. It be also crowd pa. I say, yatunkra, a dear my unianum water company.
ɛwɔ sɛ wɔhwɛ na wɔyɛ nsiesie ɛwɔ ho na asɛm a yɛkan ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛtumi ka ne yɛka ne yie wohwɛ disaster management a ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ Ghana ni biara ma ne ho hia no yɛn nuanom mpanimfoɔ kasa yi wɔkan sɛ ɛduru baabi a akandeɛ koraa na resources a ɛwɔ sɛ yɛntumi ɛde ma the various assemblies any institutions na yɛde empower wɔn ma wɔtumi de yɛ adwuma no koraa no ntumi mma nti ɛba ne saa ɛbɛyɛ dɛn ne yɛtumi ayere yɛn ho ne yɛtumi ayɛ enforcement nipa a ɔkɔ akɔsi ne sotɔ dan asi hydrant ne so no sɛbi yɛmaa no permit sɛ ahayi wobɛtumi asi wo store ne yɛde permit ne maa no no yɛhwɛ ɛmaa no ehu sɛ hydrant wɔ ha nti o store na awusi no ntumi extend nsi wɔ hydrant ne so ana hwan asɛdeɛ na ɛwɔ sɛ ɔhwɛ na ɔma no that's what they wuni cause of a assembly enti yɛbɛyɛ nhwɛhan ama saa nneɛma nyinaa akɔ so wobɛkɔ baabi a nkɔfo abɔ apata ebobɔ ho na wobɛkɔ apata baako nipa bɛyɛ edunum ɛna hyɛ mu yi yɛbusa sɛ hwan asɛdeɛ koraa na ɛwɔ sɛ ɔhwɛ sɛ saa apata yi ana tukɔtena afuo yi ne ade baabi a wɔtete hwan asɛdeɛ na ɛwɔ sɛ ɔhwɛ sɛ saa slum areas ne nyinaa no ɛni kwan sɛ develop enti sɛ yɛanhwɛ na yɛanka ne yie na yɛamfa nhyehyɛeɛ angu akwan mu na yɛntumi asi saa adeɛ yi ano kwan a de bi yɛba abɛtena ha ne aka egya afa aha nsuo ayira afa ha akum nipa ayɛ sei na kyɛ sɛ yɛmmoa ɛma ɔman yɔ no nation building no ntumi nkɔ so enti yɛbɛsrɛ paa asoɔden bebree na ɔmanfoɔ nneɛma ani kwan sɛ wɔyɛ sɛbio ɛnyɛ by force sɛ wobɛfiri baabi awɔ sɛ woba abɛtena nkran kuroduam ha sɛ woba abɛdi paa dabi okay yɛbɛkɔ ɛhɔnom ne yɛnhwɛ adeɛ sɛ ɛgya tɔ circle na moba how difficult ɛna ɛyɛ sɛ manya access de abɛdum gya no accessibility is a challenge ɛno deɛ yɛ ɔhaw kɛseɛ paa wobɛkɔ no ebia sɛ yɛde marketi asase bi sɛ yɛmfa nsi edwa no a wobɛkɔ no na obi aba sister Akos mesrɛ wa o ma me mfa ma de tɔndeɛ ɛmfa nsi wo nkyɛn okay wobɛhwɛ no wobɛhu sɛ baabi a ɛkwan da no yɛablɔko hɔ nyinaa we have had calls a yɛne AMA foɔ mpanimfoɔ atumi akɔ enforcement ɛwɔ yɛndwa no mu a Alice ɛne baabi a ɛwɔ sɛ kɛkwan deda na yɛtumi fa nyinaa no yɛablɔko no ama yɛtumi apam wobɛpam wɔ nnɛ ɔkyena no asan aba enti na ɛkame akɔ sɛ yɛn moamfoɔ no ankasa anasɛ temamufoɔ no ɛwɔ sɛ yɛn nso so ɛberɛ wie du sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ adwene yie sɛ yɛpɛ sɛ ɛgya no ba na ɛntumi nsɛn yɛgyapadeɛ ɛntumi mpira yɛn na ɛntumi ɛmma yɛn ano aduane mmɔ yɛn deɛ a ɛwɔ sɛ baabi a yɛde ama yɛn sɛ yɛnsi yɛn dwa no yɛmfa yɛde tɔndeɛ no nsi no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛtumi yɛ ɛno na yɛna ka wo ma amanfoɔ bi ka sɛ ɛgya tɔɔ Kwame Nkrumah circle for example 21st May 2023 ɛgya ɛtɔɔ circle asɛm baako na adwanefoɔ ne kan sɛ fire service kɔn kɔ abɛdukɔ na nsuo kura ne ɔmo kan mu yɛ timamfoɔ naa ne ɛfoɔ so yɛ ne ɛgada nsuo mi na ɛde kɔdum ɛgya no ɔfɛnsia yes sir ɛyɛ mi awerɛho pii sɛ besi nnɛ 2023 na yɛda so ka sɛ odumgyafoɔ ba fire scene na yɛmfa nsuo mba it is neither here nor there ɛnyɛ nokorɛ na ntimi nyɛ nokorɛ so da ɛne sɛn yɛayɛ nhwehwɛmu bu ahu sɛ yɛn nuanom nsɛnkyerɛfoɔ moboa yɛn paa wɔ akɔneasa bebree mu na ɛba no nneɛma bi fa yɛ adwuma no sɛdeɛ ɛsiti a ɛduru baabi a mommoa yɛn saa nsɛm bi te sɛ ɛna fayafoɔ koraa ba ɔmomfa nsuo ma ne ade no nyinaa no mɛtumi aka sɛ dodoɔ no afiri yɛn nuanom journalists a wɔtena wɔn kasafidie so anaasɛ TV stations ahodoɔ so ɛka sɛ fayafoɔ no koraa baeɛ no wɔmfa nsuo amba ɛna atɔ temamufoɔ no tirim deɛ teɛ ne sɛ yɛn afidie bi a yɛwɔ bi a yɛtumi de dum gyama no yɛyɛ biara no ebiara wɔ ne water carrying capacity a ɛtumi fa nsuo dodoɔ a ɛbɛtumi de adum gya ebi soso ebi sua ɛno nti na wɔ amanyo no mu anaasɛ ɔman kyekyereɛ no mu no yɛwɔ biribi a ɛfrɛ no hydrant ne sɛ wɔyɛ important baabi a yɛte wɔyɛ ndwam wɔ baabi a yɛsisi yɛn dwuma mu ne yɛn sukuus ne baabi a yɛdi dwuma akɛseɛ biara no ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ saa hydrant yi bi a ɛyɛ adwuma 24/7 nanso mebusa o Ghanafoɔ yɛn mpo a yɛwɔ nkrankrodua mu ha
empre dodo sen ne yenya nsuo ewo yefie hydrant nsuo a yenya free mu a yetimi de dum yegyan eye nsuo a yenyina no a ye connected to Ghana Water Company system no so no yenya sa nsuo ibi enti se ofie mpo nsuo ma ede na kire se hydrant na e wo potem ho anase ba bia odi uduma no se ja to ho ananto yente bia ba na ehia nsuo ne de adumgya e wo se ba yensu ban boni nti ye se yensu tene ye di nwura ye de galamse ene niam bia ensem fata e se yensu ahodo Ghana Water Company enti se water company timi nya nsuo enti mi pumping go hydrant ni mu a e ye hu kotam dio Ghana Water Company Limited for na emma mu nsuo wo mo hydrant ni mfa ni muduma na ena me ka se nsuo a eba ye fie ma ye nom no eno abi na fa yen sa hydrant yi mu okay enti se wo fie se wo ni nsuo e wo ho a e kire se eja to ba bia wo no na se eba ho a yenya nsuo ne de adumja. So can say me said about a fidie mumuntu aye to the free national headquarters and our region and our district edi kodum just ye be kona ampansuo because yenya nsuo from fire Ghana Water Company Limited yes pepepe na ye musa se ne fare by ne den ya so den our own environment yes say ne nsutine wo ye mfikire nyina wo be kona kwabna ne eja na na wo ya dio adenti na enka na nsuo ne ye tuni asefuo e de baba bia eja to de me tira on say okay e wo say yenya fine hydrant e wo ye mpotem enti yen ka na esi ho no ebre ne abri bia no ya fele nsuo ye den ewom say de medin kan no enti sa wo frɛ say eja to asoye bi yemra ne yemedum na nsuo wom dada ne ye de ba na mom se de eja no kese ne sitie eye dan ya nsuo no he se ye ayi odo na kra ebesa se eja ne num ya nsuo no betimi aye den asa na wo se nsuo no sa yetimi nya bi edigu ka nim na yetimi pompe digu ja no so se de be ya eja no betimi adum tem na se ye beba na hydrant no nsuo nim ana se pressure kra ewom no esu a ye be de ne nya nsuo e de aba be ye ommoa enti ye besre se yensu ten a ye se no no yenjai galamse ahodo a ye de se yensu no ye hwe na ye nte ye hu firi ho ba bi eni kwansa ye de yen bola etimi de gu ensuo mu ma ensuo ni si no e wo se ye hwe na ye jai ye hwe odo yi mu kura sesei wo be ko odo yi mu it has been chese efin ni bola ni ndetia esumu no ebe de na ensuo eba na se eto a ensuo ne tikura timi anya kwan akọ ni nyina afiri hwan ya afiri ya so odin mesa ba hono mu abm sem no ka sei anochiwa ba adwasewa aboawura adwanim ena adwanfo no so adi nkomo questions or how you mo e wo dwanim no so dia to yam yakọ ne ani anochiwa ba adwasewa nkọhwe se no ne adwanfo no kọma hwe no ekosie ne meto aso a se be dwanbra no so se ya na yekomonte ahodo so na yedi nkomo se dia kwasinsia ye crowd no wobon komo wo ye new plant station no be hunu se nadmofo wo ho fire service for so wo hanom a enkomo twetwe na ye kama ni nyina afa nsuo asi fom ene se de nsuo eyiri fom manfo wo nkra kropom ha de bi e kasa ha de bofo ba ko dwonso kra na eyiri no manfo de do no atiem be bia megina ye circle new plant station machi ena odona no eda no yenim se de odona te enti ene hye de no manfo bi ni nkomo nsuo asi fom yi se na te anamo be na mpanimfo atu ohono ma ehunu se mpanimfo bedreje odo na nemu ni ade this year akosei omodreje ya eyira for mo ana set say how do they revamp se koba se eyiri for mo sa no ya na akire kwan be no mo fa so esan boabo mo ho a omutimi sa ya adwuma san se nche kra ena ne mokola mo hono mo meche tipton lane hono mo no ha enso yiri for manfo ne ma jakra sa de ne ho ji mu eye bosia ya na mo ye den ena ma sa keka bom tie ne o manfo bi ni nkobo ne hwe sede Janet yes enso yiri for mo akira enti komo na mu na ye wo no wo sha ahanom aye circle Dubai new plant station eje ekoso nsu oto de but eje ekoso so yen hwe sign na ensu asi from say no ejamu etie opanyini maache ya na ensu oto bia na yira famu yi etwin bia na masamba ense say ne say okay we de anka enya aban mu anka beboa yen because eyiri a yeni ba bia konti ene esan eba no nti we de eye emwa kasie pa na yebesere afi aban ho sene nyankopon na moso aba abehwe ahanom sene ahasitie yebre ehu amane pa nyasem ketwa
efiri tete so yehu sa ne ebe no yɛnhwɛ mo yɛ ahyɛnkafo drivers how ben saa na mokom ɛwɔ new plan station ha okay how ne de sometimes crowds so ya na nsuo no etumi eyiri efa cars ne bi but na akwa engine no mu na cars ne bi asese ne ade nsuo no tumi ebe du ye kotodwe kura a je se ahomete pa enya asem kotoa yehu ama ne wa ha pa officer books egu ho documents egu ho obi kura boutique ntade papa egugu ho ni nyina for asai nti just yade asefim pa yenim se samotena ba bi ye comfortable say na mpanimfo otumu a ya na mo resist kakra se koba se mpanimfo kire mbamfo fro sa bonko a mo be ko de oh se ye hwe se ebia eho no ye betumi asan anya ye customers ni nyina back na se passengers na omo eba no ye betumi advertising se ebia omo e betumi ahu eho no mo de a ene anka beboa because I hand there ache ti omo ahu ha pa the whole Ghana omo nim se circle new plan station there agidin pa yɛnhwɛ kromu te sɛ mo yɛ hyankafo sɛ the spare parts bo tie fitafo a mo no mo yɛ adwuma omu twa mo won okay well and wa woni mu de ene omo de betwa mo because na san sɛ ne amasi ehuri ni ade no ene udilis ene o de betwa mo but wa wani ade kakra de na wabomode accident so kakra because bibia no enya se enya bobo na watu ya ebe system no so emu aye den kakra nti ese obi anso etumi ehu se ne obe manage ne ho afa yen hwefi obro ekosoro na eba fom ekosoro na eba fom ya ye te se eba sa na afa mate fo ne driver fo ne passenger fo nto kwa ne ade mo ye na mo manage oh just ade nde just senia akwakoye no ntokwa ne de ntumi nyae because obi wonu ma onti ase na obetumi abisa no abotre kwan so no sika no bi ni honti na ode abufuo na ebisa no so de abufuo ama na ansa na akwakwa ya bibia ho enso nka etumi nya abotre na ye bisa mu ye o se minua se lolo fe ya to so too much o na ono so anka na onya abotre na otumi ayi na no but abibifo anka sa ya kasa no ya na sometimes no ayi kakra nti we de mefa sa akonya iso asrese ya na ebinom so anya abotra akra because fuel prices no enyina faako yeda se abuso na sa Adom TV so ni na Adom TV so de na se ensuo asifom ene se de o manfo do na wo do na ya na ensuo no etisi fom a hawa ya na omukom ene ne ma ahodo bi ya na enhyeda nkoye mo no emu nkomo na ye di ni anope me hu se ahaye de ye yitire. Wow, Vision International Barbering Salon. Open Vision Martin. Senior, good morning. Morning, madam. We are Juma Happy and now be UT. Much baby tea. What a bicycle? Me for the money buy. Or say of free domane buy a quino, or Barbie Unity. So, crack. Hey, open and then I say, I just said, watching the hand of a fata me. E ma de nyina wo ho e bra ne ani nkomai bra na wunti na mba cycle bra ye mo nkomo kakra enya hwe nyame na madwa bra panyini me hu se oton watch nyama hodo bebre e wo ha so panyini watena ha che mata ha che pa mi ba 92 fe na ne awo me that's what 31 years wow what try yen show how ben sa na mu wo mu amoton ne ma wo area how need the normally me to make say is adito ni ho but unya ne da bia na se sa no adwuma ni o man no enti obi anya to no kapa bia na wa seja ntama aditonfo na adoso ntama se se no ejo obi ope wa sempa no be ba won sense oba be to ade adito de start de e kofo na ne ma no so bo ayedin ejuma efo so na to ade ma ya kakaka ska no e ma ntomo so wo ba no te o se bi wa nkwa na onton hwe ye hwe stores am wo mu yi e ho bo sam te se da fam kakra store no oh store ni de normally before na ye ma enti omu di ma e ya no na esa normal sa abeje sesi aniema mu nyei ebu hono ma eja ekosie no opebefu fraud na ni ahwe strategy
ana wo de we ya na wo begu so aye oh ska de say na de adwuma o ska de a adwuma ba adwuma bibi opeso ye bia obetumi aye metumi afa no money different and the here say the money there o ska obetumi aton anso de bi yiri ba ha dabi nso de ma ha me da se wo de me adi nkomo wo se ha de nyankopon ada room ma ensuo de bi enyiri ema ho fe na medu Vision International ho opanyini wo yitire ho me ba choyan what ran fear do say but 13 years 2010 na me ba circle ase nti mo 13 years yanhwe system no bi ase mo aye den jom ti say system there no krai mu no aye den kakra but nya yankopon ka no de ekon bie ma no mo for 13 years if it has from 2000 up to now no difference bebre wom and this is first no but nya me kan wo de say me di invitation ekon to me bie ma wo business kwaso kakra or how ben pa na mo face we area ha sisi ade aha say problem you face wa hande yen ye wo canopy na say tent ya say ho ye face wa sisi aye offense meter problem and you face wa apart from that in there I think say bibia ye okay wa yen na ye wa has meter problem say munyina mu yusu ba ko na ebo ne so like meter no emba any emba enti nkofo 9 you use 1 meter there ma a problem we especially me ya babel no about different on a problem I face you has here na ho ba ko you face say nsuo to aha dangerous kra otumi you for reason so aboju the middle of the shop na see a problem anytime you able to be a circle bia you face a major problem was circle ha wa me da say wo ne me adi nkoba no se nsuo nya si from say kimwa etimi yiri free railway line so a de bepem ha yedi enkomo opanyi na wo mame A3 ana sa wo mame T310 mache yena na me hwe ne ma woto ana se bibia bi wa ha kama we na mani bre we am say so mamba akokọ na we no so ye de ya eno se mu ba phone ni bia ene ma wo mayi mu yan hwe challenges ben sa na mo face what na ha che oh matna be 15 years to 16 years oh yeah there at now say see there like I say yeah what this lane mu there you need challenges bebre sa but first na ye work canopy na se ne there nsuo ne to a na abese wo nema nsuo abese wo nema so na ba e for so aba na akotra fie na osika akra wanya na wasa kodi but see anyame adom for the past 1 year nya ha there you face you need challenge say why bia we wait baba kasi bia market ni nye but apart from that there say challenges bibiri you need bibiri it is that time na nsuo ni wi fa mo no say yiri fa one ma saa no a na mo ye dan na mo say nya kokodro kra sa badwam say na kan say o transfer ko so o te wa de so uni obia enti eba ne saa na de ya ne say at least me say particular de bia me family name no say bia bibi sa ba mitimi call back na makwa experience bia o ma bibi kakra na wo de abest start as time goes on do I hand there yeah advantage ba kwa nya ne say stations ni nyina atwa ye ho ahia eti aro de no wadaje nko a de a do I hand be nyina 24 hours obi enu a opon eti wo ye adwuma na no na wo so no at least unya kakra na wo san de share adwuma ni but ye hwa ka ye mu say de ye ba bi say na nka sin ka ye duru because ye ko ye ni mu a but ensu ese wo nema na abaye esu ha wadwen na ena ma ye ba yesi a de fi say nyame adom nema e ko ye akra say na we na dia pasata na so ye de phone opanyini ton yo ma ye bie mu say ye bie mu oh wow na say ade no ka tumu a ye ka o wow ana we so ye drink eno so ye phone ene ene de ma badwom say me badwom a che oh wow na we so ye de ya ni nyina ye phone ni bia ba ni na we no ye yam phones enye Android phones yeah see adwana te say oh adwana de e jodi phone de bia ye say nye so de bia ye ba krom enti no ye be fa ne sa because we need option bia ti yankopon adom na oba I don't the day ni die
Nyankopɔn na abɛhyɛ ne ho anu nyama ma wo sɛ ne bɛyɛ a wo ntumi fa sapan enko fie provided sɛ wo aim sɛ wo be adwuma no wo aim ne sɛ Nyankopɔn mo ana yɛ ntɔ wade agyenifo bebia ye problem e won sɛ da bia wo sɛ nyɛ ɛso da bia wo faka efifie ba enti no me de me no da me mfa saa ade ne nhyɛ me tirim me be adwuma me sɛ Nyankopɔn sɛ ɛnɛ na me ba no ɔma me nya de me ne me yire ne me ba ebekodi kakra me nya no na madanya me ase me ba na sɛ nya me ne obi a me kosu a kyerɛ no enti na me so ma fa ne saa tejodifo de yesu ade bia sɛ de bia yesu a enye so de bia ye ba enti ne de mpaebɔ ne yɛbɛsɛ nyame sɛ ɔnhwɛ yɛ so sɛ ne ba ya de bia betimi asɔre aba nya bia akɔdia yɛda se sɛ wone yɛn adi enkomo Adom TV so ni abusua enkomo na na eguso a yɛdie no ye wɔ monten so eduru fiada sɛ ya na ye obis eti no obi no akwasinsia atena se na enkomo twetwe ekoso fire service for atena se nadmo for atena se yedi nkomo ewo inside ho na yenso aba abonten a ye ne omanfo ne mpanimfo bi twetwe nkomo busa se ohawa wo mu komo no ene de hen for Super Fridays yeah they brought live every Kwame Nkrumah Circle new plan station to be specific and ye ne adwedefo adriverfo mpanimfo kan bia ewom esi kunya edi enkumo ade twetwe no a edi mutitima ye jahyehye ani ensuyiri wo Kwame Nkrumah Circle enti PM say yanhwe situation te say na ye ka say eba ensuyiri wonsem ewo circle protocol and potemwa yo me da si biom metumi aka say nyame ne yedi ye okay afide say yanti oyene efa ne nsuyiri yanti jahyehye de biasi yes nyame ne yedi ne ye say mana bi tofi room okay ye the measures kufom pragmatic practicable na ye adwuma ye adwen say answer na nsuo be unity no first thing the certain monchimonka ewo municipal nim na beba modern say ye behi enti eno ye adwuma official si January ye di see ni so e making sure say got a be a moitibia ye behi ena this year so de ye en say enka na nka ye tugu ho na wo na asenko enti contract ye de manwa wo yi no na wo sisa everyone to work here ya nhede hu say ye tutu gota monchimonka ego kwan ho if say wo yi na no pa ba enwure na say clear it is part of the contract sign afa so no ye collaboration AMA I joined the 6 metros the 6 municipals AMA as the mother assembly Prole Korte Abrikma Central Abrikma West that of Ladede Kotopon that of Ayawasu Stus and Ayawasu West ye kan ye hu bomu ye joint operation team led by the regional minister and all the MCs and the mayor of Accra and local government ebetechri nyame Adom seat capital by from the local government through garage okay and making sure say yes paper so with the action plan ba ye the sikanmawa minister na ni die damotwe or the team regional minister in the team no more to pick up no mu nemu hwe say edwuma na ye de amano kwa na nka no na ye kakra na yada but this time no we ye wia we be presentation we ye adwuma ni wia yes with the pictures evidence base na ye engage community no so say aso nkrofo wei o ma ba ye adwuma wa ha na sa nneoma nketenkete na ye ka bom no ene na ma afi nyame Adom su atopa yeah isu atopa ba ye nti oyene enye hanko o the whole 29 districts in Accra apart from baby kakra bi ayete say isu no toy no ene normal uko weja ga south ene normal enam say na say yesisi dan wo bipo no sunti edwiriba ti a na ebesi but apart from that ne de eya eba eye oyene occurrences no afi de nyame Adom amban say de yepe member one example so wonam overhead so na ukowie ewo baby a NS chemist warehouse no wa who say nsuo top e one block yeah na akofa ndua na say we say we hu sa de no ye wurasie
de ma contract rase eyi monchemonke ho nyina nti nsuo no tope na ekọ eba soro but within 10 to 20 minutes no won say astomaji uza got away na taye mabufa so afi we hu ne saa nti aye nioma ketenketi bia aban no ne Adom sifo no e de to nsani ani assembly no so e pass resolution say afi de operation free flood and nyame adoma aye nti ye boy MCs na baso ye boy technocrats na baso the works engineers the planners and that of the contractors ye nya ho a what do you say ye oyo aye adwuma na ama ye bomb pie say brand show no beti by the end of August no ye nya oyene nti ya boy ho say ye twensu eba ye be ye afem de and ye say wuyi dredging no ya moye na enim say other issues so ye nkrofo a omoasi stores edan ne de enim say ye kai obekom na bia politicians ne kwada church ye edan kai omodia etinim ho asem ye kan say stores na eye movables no after dredging no dia na so moye no you me that say nan say when ubehwa so obetia na mba ni bebre bodede ye mpene ye wo hwe radio phone mu TV phone by e baby science adent na ye sa sa wo hwa ye pavement isu na so da ho kan na so 2-3 months ago na ntisa e kasa kire e na ade sua ye de kire o say ye nkasa endidwa ba wo kasa wo hwe baby a wo de wo container esia sanka wo ma kwan ma ye yi fi ho etwa ya nka nsuo to a embe ha wo na ase wo nyama ite ye kasa kire e ye den ye yi bebre ye gusu yi sa wo ko su ne mpotemu a bebi an nka no ba ko na containers so 25 years ago no under the leadership of the regional minister clean your frontage yes some bebre din because ye ni ba bia ye ye adwadifo na edo mo eko anase din because adwadifo na so din to the sense o ka kro muntie sabi ho no ye nto ade ho yeah wa man kwa ma na beton ade na mra nso wa assembly kire se wo ton ade a ye beje otak sika se utua ma ban ye beje itira che se illegally no abetra ho yes legally wo ji sika na che se wa pene so ton ade it is a wo yi na efi ho de a pe de wa je efi ho no e se wo me alternative e bia wo ni bebi a wo de ma no but ye di o mo kasa halfway a ye tumi kusa bi wo ho mo agi tumi se we de mu yi fi ho a de mo ma hembre na ye mo ye ho me fan ko odo na market ye share pedestrian shopping mall aye dwa kase pa sure fofi antoata market ni yashi kojo bibie ni ho abe beland wo manasa akotena ho na wasi dwa na manana se okotena ho na wabopata enti ni dwa na ahye no onya abosi afa anoma kakra no ope bebi aton ade nti obeba betena kwan ho common sense show say eye temporal yeah enti emri bi baba ye betumi asiesie market no ne atwe akom ma assembly ni gina so bobusia boka e de gravels gu ho nyina so nkoton ade wo de gravels no gu ho no na wo man security if so the no mabesi wa pon a wo de kosi he pata be no de kotum ensi oto ahe na okotena enti you meet them halfway to try to solve to understand them but halfway so say what you say said the baba minum ebetumi move eni obetumi aye ama me ne umi enu nyina no so it is 50-50 okay ye nyina ye try say ye beboa won so be try so metin ase do nyom nyina no meji atum but wo manage well enu na ye de bedu bebi aye we sa wo hwa ye nya dede ye nya demonstration ye hu ko je for some time now e ye nhihye ni kasa ye ne omaka regional minister di enim all the 29 MMDAs so di echire presiding members so akabom yakaba nchiru na ye but we shall surely get there okay but I say a likely say 2024 year election year no mbebu mani aguso ma ba betena kwan oh say bebu ye ni aguso anka just last week ye nam kwan ho pamma just last 3 days ukodo hotel chiriwa 2024 election year agrobe so efia no ba say be ma o ma tena kwan ho ye will be na ye be pam wo ha nka ye starting in there 2024 no enye sabi start fi baby yeah it is a who says e be 2024 first nka ye to aba wo wie wo 2 years na afi we ja omo ba
But within our 3 years, still here, Pamu. It tells you, say, we are focused on what we are doing. But yet, to be here, yeah, who be pay you? Yeah, what is Jano Okovan Napoy? Ninya Nechinoko Yejuma. Ya what is Jamaica so quasi son abodri. Egu chance him, the yes is a good opinion. Okovan Napoy, regardless what you about to said, or Yenejuma. Okay, we saw it. But we share the attitude of this mayor of Accra and that of the assembly, other assemblies are joined to AMNO. Yeah, Juma. Last week, and no be Safemo Yamana Yehucho. That is the beauty of the game. Okay. It's Ghana for say best say a dream. Now radio and TV stations. And so ebe jai sabi propaganda almost yana. Uja when ya. Uja tita ye ja when. Yeah, try say ye be put the system in order. Now musubuti radio say hey, ya ka trouble. Now politicians so I dey room. Now why not on paper? Okay. Me na me try on go position. Enti de abema me suma ban na tena ho no. Me ye but me de nyansa beto ho na ma ye ni yie. Enti dia dey compromise. Sir, if say I don't know how to put it. Decongestion. Say decongestion na mo mo ahen. Na mo ntai echi na ma mo nkojiro mo echi. Na say ye bom yem papa na metu kwan. Ya wa kwantom na say man na sorry. Amu media many at the cameras. As you shall montadia, or by a day, agrebono. Ye buy ye engage you or Mumacao, ye church of a choir, ye the pedestrian shopping more name fano, Mantisa Mukoyano, boy abaso. Okay. It's a Bunja Gumbeno. But yes, that would Yanka say, after Yamini Modini, send a music and what on cracker. Musica on by Yam one and what on the cacra. Because I said I'm roof lady baby. Send your presiding member. Yeah, and I was a not more dear. I believe you boy. Okay. Because we need bread and channel baby. Yeah. Yeah, it's a bribiano, your boy. Say BBC. One more self at us, I say, your mum. You bet me, I am one. That the American can say, ensure your baby itself climate change. Yeah. Increasing the frequency and intensity of rainfall all over the world. Okay. You sure I know day to bring a baby. Oh, we are suffering now. It's baby beer, a low-lying areas. Now I'm more major water bodies to saw dono. You sure no, I want to was a okay. It is a bravo SCC acquire was a soon for now. It's soon be yiri. A yiri swa a best seminal a Japan. Yeah. To mind acquire between a fossil. Now God tank it and get away your fear. I didn't know my regional minister launching operation clean your frontage. God tank it and getting in a main cleaning. Then one and choose you. After development, I prepare who see dino. But now we reduce infiltration because we are concrete. Yeah. Concrete ensure it be firm. Yeah. It ensure that was a core assassin. Now a bessie. Who see as one your daughter? Yeah. It is unsure a bessie. Waka or donna in Dissaminoka say, I'm not Waba Adwa Sewa Ewa or Donna. Taxi rank one. Nearly taxi for the entry, money and tear issue our bossy. How are they ever no come to me first of all? And I'm not Waba Adwa Sewa. Why a crowd or Ewa or Donna taxi rank as some FMI? Or Donna. They are very close to Odonna. No. Yenimpefe say had ye sonya to an Odonna na ebibi oho. But ya baina sankafo wa haina kwantufo bi wan so de yenhwe eye chen kane no anase still no anso asi for me or how that and wanti abusua di machi na yeni nkomo wo bedwam so san say adwuma no ye ne mo na eye efia da bia no ye komonte ahodo so na ye ne omanfo akyekye nkomo to de bia phone in no a na obia na nya adaje nya akwanya mpo bowuram enu nti ne ye bedwam ebo aboboa no enti asankafo ne bi wa ha ye bedi nkomo busa sa nya bia no say na nansen empotem hanomo etie na minim se mba benya boyfriend be ka no seminate ekire yi ye se friend phobia eti ye be ka phobia de no ekire eti hwe omo amigina omo ntem ya na se mantem ha mpanimfo nie sa na se opanyina papa na no pepa yi opanyini me hwa wa me o wudi de mudi banku
Abane ye. Abana. Oh, Koye, Vavenda. Oh, I was a pedi, Adriana Obedi. Tisa. And what you said to say, cry no, your phone bedawoka, and 2 years for the pet, and what's your baby now? Would ye a tumor? Yan shall say, and say, a hand what him says, was from system name to say. Oh, I didn't so tired and you cry. So, by and Chabia, Corner, Casa, you could be Jana Quabon, so no, any of him. Cause in so tar, a high now, obedient to me, Baha, a mom told him to me toward the Omon Bafaka to me. Tisota had a near cry and a bank on my market and my. All right, and no, member opinion so one ya more encomo. Opinion system name to say. You go so system no there. Oh yeah, them cross and abano crana ya timusa. Ebe. So to amosin kamo kono kamo pon adwuma na sem ko pe ba bi na attend the amasa aba. Ko pe ba bi tekakra. Enti atia na aba. Na semu no first na yiwa ha ne papa na flood wa ha ne de. Enko ne sabiam sa because you say gata no the main one odo gata na ngasa you say omutim. Ti omutim na ekofo de a enso ne ya ne nyina gogum na twekọ. Na say ya mana nwia no basro bibra na etumi flood ha nyina. And you said yeah ni yia na yi fa gigine de in fact enso start say to ne de abafom na market no so na hian amutumi si market no so abebo. Edwa no mo so mo hwe ni mo sanse dwadini no ogigya wi a na nko afro hyen na yefe anaka ndi bedro ni so wogina ha obenya de wo pa bia to oto wie ya ni obehu ni se ni sisi so board no na ode ne ma begu boot no na ekọ nti dwane de wo kire mu a ehia wo no mpa na nso wo kire mu so enne no enyiri te se nkane no nti eze ndi aso kakra aba just that you may never know nti so ni mu na wo so pa baabi na wo de wonti efa opanyi edwa ye passengers no mo baba fro car mo ban nga kra but enye de bia sa we might meet na se be 1 hour 2 hours sansana ka ba kwa yema so eja manage ga kra nim se be yi no na se wo so mo manage ni kakra sanso mo ogidie se ebeye sweetie pie machi se do don se go bu idi I want to do one. Yeah, I want to do Majman. Majman on Koy. It's young. Yerimsa Hane Yiripa. And I'm on to when I moved 2 years, say, Monian does walk a cray. Oh, I had to send a walk and a hand in Suta, your watch and bar, and to maintain to Mempa, in Suta, your cockhound, Ecolo duo. And he said, me, I am who be that man, if he said, enjoy your boy. Okay, no, and then to my almighty phobia, dear papa. Phobia, what to say? More do, papa. Papa. And nobody just to say. Normal. The Yara. Yara, the Yamia said, yes, no cry. The Malaysia cracker. I had no cars bear saying a while. A car said, why could be roughly 40. Okay. Roughly 40. Now, a passengers never she will be any because. Oh, on and off. And a paddy, the Beran and a Piberania, a we are not a Badwam Kakra. And you must not a picky sanity. Any challenges more? How be a waha? In sooner, a problem. In sooner. Can't then you cry, but see, yeah, got an idea, I don't know. Ama, ye kakra. TC, Yara. Yenimsa Shanka for to be not baby, and am I too comfortable? Sakobase, Mpensenpensemu say, ye mako baby. Near CSC, how my near side, the mamba, any problem. You know, I have back come out. Yeah, somebody, any problem. All right. And no, also a more rebellion or money problem. The Hian Sampany for Bessia ha, a more said ye on Beshabo so mobayano. Now, Boame Jumano, a woman, yes, and say, almost feel Mufi or Mobaso Mobayajuma. A Jumentina one of a buy. Hi, give me 5. Mamma 5, eh? Hey, that's a cute little boy here. And he Abusana se Bedjam Sue any.
Badwam for Super Fridays live from Kwame Nkrumah Circle. And Motiaka Eddie if Yedi and Kumana be a favorite will say Yedi Badwam for a baby and Sabai Kai. Say Yakupon Yard Ma Edajuada and a day Nana Koku entry at their mesa Yotos Mensa. AC Adias were Asante Mampoch Faso. Tenya Beconia Pakotana na Echi. Na Yasuribo den Wabo Edmapa at the Ma Adeshe was Sante Mampon. Nana Unkaso, Namisha, Nanamuso Kaso, and Yo, Kasipa. Good morning to you, Koku Oware. Yawa Asante Mampo. Eti, Dio Desmond. Mamanu, and say 7 na Eswakatano. Moya the day, Mujanesa. Yo, yeah. Yane assemblies, no, ebedi ho. Okay. Na ya hwese baby a hydrant no, e ho teachman nyina no. Wa hwe na wa yensiesie e de amaye. Na afen so baby a illegal wiring connection enema ensem fata e wo dwanu mu no. Okay. Okay. Yes, I see. I ne assemblies no etu anamon e wo makola yegusu a ye yenim se ye de bi ba odon na hanso ne ahwe se niam bi a enkoye bi etimidi gya bi aba no eno so yahwe na yetimidi nsiesie akọ na ade ba ko a meka ne se adwuma ko a sese wo Ghana ha ebo adwuma kese pa na o hwe se egya hyehye any related incident ebe kofom e wo Ghana ha ene odunja asoye Oba sese a per the fire statistics are provisional ones are available sese no yetime reduce fires to a tune of about 14%. Or they share January to June. Afie twa mu ne Ghana nyina. Okay. Yegusua ye boy homode. Ye hunu ne se yamfa nkyerɛkyerɛ no anto a omanfo na ya mo hunu wa sɛde a asɔden ne bɛkɔ so a akɔso. Okay. Enti wo ba ye ndwamu ha one no nnuane a wode ebo akɛse toto won cylinders a eliki so no. Ye ne wo di nkita ho ye kyerɛkyerɛ won. Minim sɛ embre kakra wo ye nimu bɛba no. Ye nti se gya bi aba enam gas leakage so. Okay. Won so a wo ye illegal connections. Wo fa wo ho efa quack electricians ne nkofo a won hye da nim titiye anase wonim nindie efa wiring construction and installation no. Won so ye ne wo di nkoma a megidi se ento se mre nko kakra no saa egya hyehye efa electrical fault say loose connections ne loose contacts ne short circuits ne earth fault ni nyina no eno so ebetimi every ho yebekọ so a ne ne yenuanom nadmu ene assemblies ahodo no so adi nkita ho na egya hyehye ne nsuyiri a efa yenuanom na esenkofo agapade no nso so no yatimi aye nkabom sronko ede nkyerɛkyerɛ joint exercises ene prevention educations ene niema etete saa said the beya ohawa eba enam saa kwan no so no so ebetimi efrem oh yewo assembly bia no every district bia no yewo fire officer or in charge or a member of the district committee no and as a security committee e wo ho bibia ekoso bia no won susu di mu akotene pa na ye besre pa se omanfo ene timamufo ebe ya asomre ede ama yenuanom a wo beba won chen se wo kyerɛkyerɛ won the gospel according to fire safety said ye be ya se ye de san kyerɛkyerɛ no ne emu ade ye no ye adwuma ene gya ne bekɔ ene o house so wo mu no so no enye den ember de ye dekora wo mu ne se chief officer na no a wo voter region or the aba betu dwa se ye de your friend no mobile tent ba yendwa kese ne satellite market wo Ghana ha nyina enti de tie ne se ye be yatete ye mrante ne mmaba wa ne bia wo be wo sa tent ni mu ebi wo dwa ni mu ebi wo schools no mu ne ade no na ebi no so wo ho a se wo hu se obi ye bibia ebetim di jaba edwa ni mu a na wa bo modern na wa ba bo amane na watimi ama o education se bia eja bia to ho na wo se ofro odumja so na undim odumja emergency number 112 ana 192 a oba ho a yebetimi aboa na watimi ehunu ya bada se abaja fo da mu nyina se sa no pe mo je brebe kan ho sa so na ye da circle GPR 24 so asese mo ma ekonya boy tent wa ne mo di ukobo na mpedifo akire kon betimi afa so aboa eja hyehye esu yiri ya eyiri fa manfo wo kwa menkoma circle betimi aso ano ede amam ya de mu esi mamfa good morning koma Bishop Odro Sapon CEO Edma Rich Condos
ɛwɔ Kumase Asante Mampɔn de hyɛ yɛ ofiri besiase Bishop Anopai mechia ho nyame hyira na onye okese kɔpɛ so ɔbɛyɛ kɛse pa medi de akwasi nsiamene anɔkye waba adwa sɛ wada sɛ kɛseɛ ɛnkɔma the entire production team wɔn a ɛwɔ ha wɔn a ɛwɔ studio saa so na afia amankwa tabakilometers ɛka ho na dwumadi edi ɛma ne yɛ fɛ yɛ akɔndɔ atwada ɔman hene kwabra Asante no bɛde ahyia ɛwɔ bɛtwa dwumadi so medi de akwasi nsia bakra